so mene moya bro Orma kwa basa she to ja go down for do e bo afa kwa Daja na na yango pon ono ayeye ni aba Abana ma na o me fesu ba ye na zeni Yesu Orma kwa ma ibu nya kwa twa kokoko ke na za Amani aponya mi andi akwa bona jo tata ala wa baba Sedwe wa dana
Samaso. Yeah.
mensa adodi ogu ya frewa ya mina mo right mina mo right That's
One more.
Oba kwa unu. Adansi nini wani. Adansi ni wechi chiri. Adansi nini erade kwa. Adansi tesifanya ni opene. Asaka ramu dama Joshua kudiata. Wadu wase ya mene bitini. Wapu makatacha papa mama. Asaka ramu dama ya kudiata. Dancing in the wine, dancing in the Arabic, Abrabani Nation, the Macquarie Nation, Sonia Virginia, married when the war, with when Madame, and you must send me another when Madame, and you might tell me what words of I am not dancing anywhere. Dancing in where she dancing in your running quad. You are far running it on them. I probably my dear mamma in your beer. Major
Upon somebody, dear boy. Obras is off one year rather. Obras is off one year rather. I'll be down, my many years. Do the Julian show more.
Obepani Sudan for do na wo. Ayawa na utie dio ne bia samwe. Ya metina ya baba. What's on the beyond your Yeah.
Jamro
Hello. Odipo Laja. Asidan Kenya Medida. Amen. Oh, bon sam kase pa ma Kristo. Amen. Sabria Odipo Laja baje maki. Na afei ode antoaso no aba. See. Hallelujah. Oh, hallelujah. Upon some can say, Radin Shah. Sabri. Yeah, radiasi. Say young company the animal. A bread rooney a bra, ye bit here radiasam. I make a sepa ever. A dino, ye mumpa about programming. A couple suminio, that pian a jump abo. Never tells her. When a man out of him car,
nti yɛdu so ne Nyankopɔn asɛm tie odo Bible ba ya fato na so na mehwɛ na ɛnyɛ fɛ mabonsam ani ngu hyɛ na niwo gu bonsam ani mu ase la we nyina pa Bible nipa ba ko pɛ de Bible ba mienu la we so wo de na Bible aha okay cover ni ntia la we nyina so nipa 2 1 2 pɛ 3 odo oba pɛgya fon sɛ Bible ha na hwɛ de besi la we so Bible la we nyina meba nyina ya ma mi nko ni kura Bible ni mo ba bi o kra so o mo kɔ la we so pɛgya Bible la we de nipa ba ko ono so de Bible na ba sorry wa Bible ni Genesis na yi na tete na mpɛgya yɛhwɛ giri kɔkɔɔ saa na ɔka ɛma sɔre ne ehu mesi ɛfrɛ ɛsɛ giri kɔkɔɔ nka sɛ turufi giri kɔkɔɔ 1 2 3 opɛgya fon no 5 6 7 8 9 10 11 12 giri kɔkɔɔ fo mo adeɛ lawe nso Bible o de na no yɛde bɛyɛ wa ifro no ani kura wɔ sɛ mi hu ya no hu yɛ 1 2 3 Dabi phone de ebeji akoba for there 3 4 5 6 7 8 omu nyina yiri kokko traza kufo no mpaja mbabo na mehwe yesa de mema mo anwan kwanta o aha so obi afa ba Abraham asore ni pewa nyina de mpaja phone ele mema ne ebedi nkonim ati o mse hwan emema no mo ani ngu emema mpacha mo ho pacha mo mpaja mbabo na mo ani ngu red the Bible ba say ka kira red abishira no mema ni nyina no mo kura dadwin bia heda na mo so kura se mo fa Bible ama atuwe nyina ne rent aso Guys, we are going to Bible here. Unchamano mame. 1, prophet, there was on Kunya Bible holder. 2, ura. So how did you go actually? Joseph 1:9. Okay. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14. Bonsa kasiapa. What's it? Oh, the other way. Bible reader, we need Bible. I will honor. There be a we did focus as in which they say Bible no we need to carry kora Toby. Ayo. Nanu ya blue light wo she container baako ho nyina nyame wo nyina hye na enyi Bible da ho na egusie kura yɛdɛ ho ne hu ne TikTok. Pacho so hu eya na Onyankopɔn pɛ sɛ ɔfa saa kwa no so ma nipa hu ne sɛ tworo no tumi yɛdɛ ewom na uni Bible akɔma 13 years akɔ Romans 20 years uni Bible yankura brem yes she na me adom awokwa ojawura wai ye sound engineer no do twa TV no oton Bible ni bi ukohu no a obepe bi ama aha ojawura ni opɛ Bible no a tete dia na yɛ 2 million oh ɛna baako no a ɔmadanda no na kyem ne asante ne frɛfra no ɛno sɛ 1.5 no so yɛ 1.5 iti wu no ɔbɛma bi ɛnɛ ibitie onyame asɛm na anyontofoɔ no ɛnɛ ɔmato dwom paa o sɛ ne yɛka kyerɛ wɔ mo ɛdwom no a no ɛda masters ne bɛdɔɔso no a no wo sɛ ayɛ ngongoran so I say omo no a omo ye no be ya omo otojo ne onyame hira omo ele o se pakani Abraham kumi o wa papa nti o mo ni tanu asade o wa no
na asɛm no nso bɛyɛ saa but ɛyɛ ma no saa yi no mene na di nkɔmmɔ wɔ kokoom ɔno a wabrɛ asɛnke ama na yɛ abɔnten no ɔno ane n'ani ɛden kɔ afa no baage kɔ nti nɛ nyame de pɛ yi na mpanimfoɔ atitiri ayi ne sɛ nnɛ ɔne yɛnsua onyankopɔn deɛ asɛm yima topo nim ɔno no mɛkɔ kɔ a wɔsɛ me nkɔ ɔnkɔ atena hɔ obi fa ho bɛ yɛna bɛgye ayi ne na wɔnkɔ fa nsɛmbɔ kɛseɛ paa hyia no kwae bom ɛberɛ a nyame nipa yi ɛde nyame asɛm ɛbrɛ Bakyɛ obo na didi kwan so yɛn sɛ owura Yesu enumnyam sɛ Awurade yɛ n'adɔ ɛwɔ daadaa. Amen. Yɛmfa ɛne yɛ so yɛn nyinaa mmom yɛn kasa owura Yesu Kristo oyɛ n'adɔ ɛwɔ daadaa. Amen. Awurade ayɛ ade kɛse ama yɛn. Afi asase besi nnɛ. Yes. Abosomi asase besi nnɛ. Ɔmo wu firi asase so no yɛnsene wɔn mo. Ɛna ɔmo nsene yɛn. Dabi. Ebi kura wodi nsene yɛn. Ɛnso yɛn a yɛpɛ sika kɛseɛ bi na nka de apɛnkwa tɔ a yɛnyɛ sɛ sika no bi ntɔ no. Ɔde nkwa no ateɛ kwa. Bɔ nsɛm kɛseɛ pa ma owura Jesus. Amen. Yes. Meda me mpanimfoɔ titiri ase bebree. Amen. Akwanya soronko a sɔfopani ne ne mpanimfoɔ de ama me ɛnɛ awɔ yɛ dwumadie mu. Yɛsɛ program no ase ɛfiri kwasiada yima fa wei abrɛ me wei anampɛ nantue kɛse kyɛn srɛ a yadeɛ bam fa wei a wei na ɛboa me voice no. Yes. Okay. Yes. Akwanya abɛtɔ sɛ me ne wo nsua Kristo asɛm ɛfiri kwasiada bɛsi ɛnnɛ. Awurade ɛnam adiifoɔ kronkron so. Yes. Adwontofoɔ kronkron so. Asɛnkafoɔ kronkron so. Ɛtua na mo bebree ama yɛn kra ne yɛn nipadua. Yes. Na me wɔgyidie sɛ mpaabɔ nkɔ na wieɛ no Awurade ma mo adi nkonim. Amen. Amen. Sɛde na me nua odifoɔ lagya kan nyame anim ne sɛ adwontofoɔ yi program wɔ mu yɛnkɔ baabi adeɛ but Awurade nhyira mo wae. Amen. Awurade nhyira mo. Awurade Yesu de mo yi adwuma program yi mo paa. Edwumadie yi ɛna made sua no ma me ne ni nkɔmmɔ kakra mfa afɔrebɔ ho. Afɔrebɔ. Bra yɛ preachi kabɛtumi paa nkempie nsɔre. Okay. Home dwumade no kɔ wie so ya na baabi yɛtɔn mo na yɛ very busy na hɔ yɛ tight. Yes. But say, what about Awurade fie yi? Awɔde yɛ adwuma nyinaa yɛ adwuma kɔpem sɛ bɛpɔn. Sɛ wɔn konku na wɔn nya adwuma nwie yi a ɛmɛkse baako koraa ɛwɔ mpaabom. Yes. Ade a mempɛ koraa ne sɛ yɛ preaching na obi ada. Obi ada. Imagine mmerɛ bi a wokɔ bosom fie kɔnfɔ no wɔn. Kɔnfɔ no wɔn. Obi akɔkɔfo bia ɛne wakɔkɔ abosomfie a wado pɛ bɛtena sɛ da ka no korɛ sɛ mebɔ a nokorɛ paa nokorɛ sɛ wokɔ yɛ na nasi wɔ hwɛ onim sɛ di yɛ wo afɔ akunya tena seɛ dabi ane wobɔ ago no wagye so. Yes. Na hwɛ onim sɛ di no ama no kyɛmra ka ebisa sɛ o pɛ hwan wɔsɛ mba nana hɔ yumpaboa na akunya tena se yumpaboa na tena se na woro mpaboa. Ari yaba sɔre fie a na asɛ yɛtumi nsu yɛ ta ne bi yɛ de yɛpɛ bi a
Every Samuel Mummy Nyai, na Yamfa Sufofro, Lenny Christian Nanti Ame Pa. Amen. The program, the Jumadi Cassia Pa. Yea, did the Aquabo Jumadi, Aya, as some patria Juma. Yes. Me master, me boss, me papa Madina, who did for Jacob Better share. I read you to say, "Oh, Auto FM." Yes. Ramwa Bura Ezra TV and radio. I read you so ya tom. A Jumana Kurano, everything is at home. A crowd dua. I don't want say to me my poor papa will say home. Abia a so for so no sunshira. Emma won't tell and that. But a book will be a trauma walk uma. I know none of them that. A baby a dear serum. As soon as for so no sunshira bar. A back a baby. Hallelujah. Amen. Amabiam Ekobia Ahinia. Yes. Say Etimua Eya Yawanipa Yadom Pafaria Amakuonu Anasa Hinianu sacrifice. Yes. And they did actually. And because much now Ghana Ahinia Awagana Hina Asante Hinia Susi Hinia Biano and a Bibiao. Asante mine 34 na no di moja ye sacrifice. And a moment to me. Confornotia opa be pia santimamun. Moja confornotia asantima hwiegu. Ahini be timi hwie samoja nimu. The seven asante kingdom ni sia ginaye o. Ginaye. Nansa wa ni bi wa Ghana say toto ayam pia sa. Omunya no hodaje. Kan papa ba ko ba yira no nim se ne papa ba ko awro. Aya sacrifice emu odro ana oman no ready see ho. Aya tumama bosom ana abosom nya tumi ete nkunim ete nsase ete japadia eka asantema ho ana mo ye mu a. Okay. Ewia san ni emu no. Eti ya Kristo form ye bom pa ye pa ye se bi befre awurade nchai say wo ye Kristo ni wom na o bom pa ye na wetima mmie wonsam na wo manfo de bi enka mpa ye ne ho a empa ye be ma ye dai ma wo ye de be kitu abi aya kwenya kase ne yenya wo sa wo Yesu asamwa odi ansoma na ko an emu aboafon ayame anawo an ye say bibi e de aboa awurade adwuma pon se ma wura Yesu aba ya baba share asanka na se no emre bi that was my first time I did me call Ezra TV mi wura mfi da ne be kwa agoro nhie mu ti we preach we over be free every tunya chira ase me wura mfida anu bi say ose oyobia oye ne ma basa basa pa wonim senom oye ne ma basa basa na wati program ne sa say onya den te ka so no Onye den Eka dabai ene ye be fidie be free kumase atwamo sunyan akotra akọ pritisa owura no ye bedu obodo wo tigato o metia sanka no oma ye bedu no tigato wa hia ba wansu de onya kwhye ba na wo TV ndawo na to akunyam na ni wi spirit na mutie preaching no na woni so tetew saa woni betia no preaching be ebesiem na ati woni so wi na teko Monsieur Musa,
me say dabai ane kedu fidie ba kotra akoka nyamesam ama brante ya tibie na wasakra now so 1 hour 30 minutes na yeti kumase na woti odifo awachira bonsama awurade ha pa Amen. hati aboafo a aboa sa soma ne sa dwuma wei hello fra dwuma wei say no say de tie bia Christ be chirawo awurade be chirawo ai Amen. afọdeɛ sɛ obi no ho ba afɔdeɛ a tia sɛ wei sɛ no nso sɛ wo kra atene sɛ wo kra antene afɔdebɔ mu nsua wo nsa bɛka Okay. saa na afɔdebɔ teɛ sɛ wofiri w'akoma mu bɔ afɔdeɛ sɛ wode boa awurade adwuma a sɛ wo kra atene sɛ wo kra antene afɔdeɛ no mu nsua deɛ wo nsa bɛyɛ ɛbɛka yesu ade kakra o bible onyankopɔn ne bu fuwi ase nyinaa ɛna ɔka sɛ na wɔ sɛ ɔnyɛ pamadaka na ɔmo dawuro no wie a ɔbɛsɛe ewiase nyinaa ɔde nsu yiri na wɔ abɔ dawuro no saa akudu bra awurade sato hɔ sɛ ɔbɛsɛ wiase bible di adanse sɛ ɔde nsuyiri bɛsɛ wiase nyinaa na nowa ne ne fie ɛne kɔwura pamadaka no mu ɛberɛ bi soeɛ a adaka no ɛkɔsii popɔ ararate so nowa ɛne ne fiefoɔ afiri apamadaka no mu sii ɛwɔ asase no so na ɔmo si asase no so no na aduane a na enipadie biara ne hine wɔ asase no so bio ebi ni hɔ fisa nsuo atai asase no ne yɛnkyɛ enti asai ewiase ne asase no so nneɛma nyinaa te na wɔanya aduane nni otu anam obi Genesis 8:19 kabra 21 no kabra Mose ngoma di nkan yes mo twinche mo edu nkunu no yes emo adoma nyinaa ene wona wo wie nyinaa yes ene emo nyinaa yes de edi adaka ewura adaka ne mo ewura adaka 8:19 Genesis 8 yes verse number 19 yanko na emo adoma nyinaa yes wona wo wie nyinaa me da ase yanko ene numa nyinaa ene numa nyinaa ene de eka ho wasase so nyinaa ene de eka ho wasase no so nyinaa se de omban etie se de omban tie efiri adaka no mu firadi efiri adaka no mu firadi yes yana temra na Noah esi afɔrebukyia ma awurade hati Noah si afɔrebukyia ma awurade ɛna ɔfa ndɔtebo a wɔn ho tie nyinaa mu bi eti ɔfa ntɔtebo a wɔn tie nyinaa bi ɛna ɛnoma a wɔn ho tie nyinaa mu bi ɛne no ma a wɔn tie nyinaa bi ɛna ɔde bɔ afɔdeɛ ɛna ɔde bɔ afɔdeɛ afɔrebukyia no so ma Onyankopɔn ɛwɔ afɔrebukyia no so ma wɔ so Nyankopɔn hallelujah yɛkɔ ne nkyɛn aduonu baako no yes Onyankopɔn bɔ hyɛ atifi asɛm yɛna ntemra na awurade tie afɔdeɛ no hwɛ no awurade te afɔdeɛ no hwɛ no awurade kan n'akoma mu sɛ awurade ka n'akoma mu sɛ onipa nti enipa nti memmɔ asase dua biem oh bɔnsɛm owura Jesus Christ enipa nti memmɔ asase dua bio yes hallelujah amen na awurade adom yɛ asase akɛse asase bɔ asase dua sɛ bɔne nti ama adepa bie mfiri asase no mpia bio ama nipa nya aduane ni yɛbɔ mpa yɛ sɛ efi abonsamfoɔ asɛe wabrabɔ mu asade a wɔwɔ nsɛm a fa wura mpaabɔ mu afɔde a ɛbɛbɔ no kukuo da yi yɛrɛ ho bɔ bi na ɛte sɛ duabɔ bi a ɛne kɔnnua bi a sɛdeade ato abusua no so hallelujah amen ɛnipa nti memmɔ asase dua biem memma asase dua bio yes
awurade kasi asase bra wɔde siri fa asase no so no ne wadom yɛ asase wei ɛnyɛ ade papa biemu nanim hɛ nipa bi wɔ hɔ a sɛ ne owura Yesu Kristo paa da hu mmɔbɔ a ɛnka sikasi yi nto nsɛm da onye yi da but owura Yesu ti ase hɔ firi akomam yɛka fɔde bɔ a ɛne deɛ wobɛsusu sɛ wokɔ pɛ aba wo na mmom deɛ wobɛnya ɛfiri w'akomam ɛna so awurade ani hallelujah amen ti nambo akukuada odifoɔ sɛ yɛsɛ ase afiri 5,000 akukuada me sɛ sɛ wowɔ boro 5,000 Ghana cedis a yima ne mmoro so wae mane mmoro sɛ wowɔ ma ne boro 5,000 Ghana cedis a yi na ɛmmoro so na deɛ wobɛyɛ no ɛmfiri awuragye no mu da kɔpem berɛ a awia so ɛsi bɛtwam hallelujah amen kaba bra na awurade kan na koma mu sɛ yes onipa nti hɛne panti memmɔ asase dua biem memmɔ asase dua biaw ɛfiri sɛ onipa koma adwene ɛyɛ bɔne afiri mmɔfra ase enipa koma mmɔ nsɛm yɛ bɔne firi yɛ mmɔfra ase yes hallelujah amen afɔde anom asɛnka awiam ama onyankopɔn bufuo bi a ne bu afuo nipa ma wɔ asase no so no wasensɛn no adwene ɛyɛ afɔdeɛ na ɛyɛ afɔdebɔ na na mbo wɔne sɛ sɛ wone bi mpa a pɛ bibira na yɛn nyinaa nka mmom na yɛmfam sɔpɔto asɛmpatra adwuma no owura Yesu Kristo baeɛ no na ɔwɔ ɛmaa bi sɛ maa no ɔmene ne sɔpɔto no na bi yɛ sikafo yere na bi yɛ business woman ɔmene ne di Yesu Kristo akyi a na ɔmo bɔ ne tiri dɔm according to Luke chapter 8 verse 1 woka yɛ a wobɛgyina saa ɛmaa no na Mary ne Martha na ɔmene Yesu Kristo nam no Mary a wɔtu ahombɔne nso firi ne mu no nti asɛm ne yɛbaa wo Mary Magdalene ɔhyia Yesu Kristo ɔba afɔdeɛ bi na saa afɔdeɛ wɔasɔ awurade ani according to John chapter 11 ɔbɛn ne Yesu Kristo te baabi a ɔne asuafo no hyia a ɔmmɔdidie ɛna owura inside ɔba no na wɔtɔ ɛngo a ɛhwam ɛngo a ɛhwam ɛna ɔbɛhyɛ gu Yesu Kristo n'ase ɔwie ya no ɛna ɔde ne tiri nwi pepa Yesu Kristo n'ase nyinaa na ɔfee ne nan no ɛna Judas bɛka kyerɛ ne sɛ a ɔbaa ade wei deɛ wɔsɛ ne kwa ade sɛ ne wɔsɛ ne kwa ɛngo yi ne boɔden wo a woyɛ kura asɛ kura ne sɛ wei nka ebɛtumi atɔn ɛde agyeɛ boɔden ɛde bi ama hiafoɔ ɛnti ɔka wɔ sɛ no wɔsɛ Peter Yohane wei Judas na abɛtrɛ na munim deɛ ɔbaa yie na ade a ɔyɛ deɛ wayɛ deɛ ama